abusuafo yamamunyina ha ba dwumadi a ya tudin wapomudin tesan so ewo enkwa omamba television so sabrei yetenase ana hoden kase ani aseda no ye de ma enkwa boafo natural clinic a wo Kumasi Tafo New Road eho na wo bo adwuma na wo sa yare bi te se baba so remfo yare syphilis gonorrhea typhoid fever ene yare ahodo a yentimi modin ase kire yare nyina wo sabi wo ho yare kodi awu ahodo a ye body ni sa yare de wo de ko enkwaboafo natural clinic ho a obetu ase sabre ye tenase a ya chade ani adesua na nso nyame ya adom Dr. Kofi Abuaji Brenya na Dr. Kakari meti adwamu de na sabre yi ye ba behua de ani asa achemade ye kan mo se ye clinic foforo no a ye bie ewo Tafo New Road Junction no ye bie na no duade ya na divisional police commander bebo aye ma ye bia no enu nti wo a wo pese wo twa scan wo a wo pese wo ye lab ahodo nyina no betimi de aba so ye ho na mo nyinsen a mo pese mo twa scan na mo hwese akora ne da yi ana wo na yi no wo de ba enkwa boafo natural clinic ewo Kumasi Tafo New Road Junction obetwa e de ama lab bia wo pese wo ye bia ya ye wo ho ti bomani afensu ye wonura wodo a etu white ase etu gonorrhea ase etu typhoid fever ase etu asichire yare ase etu brebo mu yare efe na diabetes no ni nyina etu ase dekodeko koko de na yekoko pressure ahoro obu okwa na ni widie mu dwa no ni sisi ni widie mu nyina tutu no ne nan kura wodi si wakura na ye ya mo abomoden si wa ba bipiem na wotwe edi ani mu nyina free screening oba na yehwe moja no mawo na se akwachie bi na ato a na ya prescribe adura ma na won so watimi atobi anonom ba sa wo be hwe moja mo ne de eye free ye bia sa akwan na to ye twa ho abasima ba ko na ye ne Dr. Kofi Abuaji Brenya atwetwe nkomo medin ade Dr. Kakari ye twa ho aba so waka ho ne yakwaje nkrato aba me ka use cough capsules enuro ni bi abedwa so enuro ni bi abedwa so wo takra dia ukoye mensa ubenya bi ato na afei uko smart heba oboase ubenya bi ato uko waza vidro fie takwa ubenya bi ato uko nanabo ache wotema ubenya bi ato uko kanshi dragley ubenya bi ato oba kolina ko Kumasi abenya bi ato oba Dani heba ubenya biato KNG heba ubenya biato Apidank ubenya biato chiko konon ubenya biato eni baby bia yetu andro bia ukona akasa meto kofa untimi nka no akasa meto kofa bi meto kofa bi capsules ade ensroma kokko da hono na edurei yare a esan se oba wo ho na wote se wase ekekaw ya na nsu fita bi gu ana ensuo bi a eni ye yero egu oba woni be mehia na moja eba se won start se so se after se so ni nyina ebo nka se gonorrhea moawa no wanya bi enti bomoden se oba koto se dre bi na nso watimi anom be ma bi wo ho a wo se ensan ba me be ma ho wa na ekọ wa me hu ensuo yellowish ana se fita bi efiri me be mam eno so tumika kofa heba capsules na nso timi numbi afei bema utimu se usisi mu dwawo wanya gonorrhea moawa ni bi no anasa syphilis anasa chlamydia ma no ne white na horo no bomoden se oba kofa B capsules na nso watimi anonumbi
nyina ka ho na kofa heba ene enkwaboafo heba ka bo bia dro wi abadwa so se ba bi e boy din si e to adro bia wokwa wo se wo to kofa bi de ensoro da ho no medika ka ba bia wo be ko bia no obetimi enya bi ato mo amutu akoton friend numbers na e wakasa mfodini no so na mo nso yentimi fa bi mbrɛ mo na wotwe a yesi mu de kofa bi no ba bia wo be ko bia obenya bia to ene mene Dr. Kofi Abrenya Abuaji Brenya ena waha ye ba yetwe nkomo na yesua de Dr. Akwaba Ohiniba mejo so pa na ho te sei kisu adaru mo de nkwa che me pa yem se na wotwe twe mo dadu ada no mpa na wotwe ye mu mpo mpa ena ye bi clinic foforo kra wo Kumasi ye no kra ne Wuro Junction aso ye ho se na wo kan fa sho ohiniba me dasi bebre de di kan nyame nhira enye obia no nya ani swade hu a obepese wo de ni sika ba bibi na wotimi di aboa mansa so nya mfaso ho aso ye ne de American se onipa biara otin kasa ni nipa duam bibi etichima enkoyie ema no fa yare e pa cho o ha ne hiko ntu na mono mra aso ye ho okay isense yenimu die ye kurem enu nti ne aka ne mabom se amansa mra no maji no kwasa men Canada o if say ba afidie so nipa bebre nya mfaso e wo ye ho sofu bi odin kese me mfa ne din tudwa o se da ne ye program na ne eda ba kwa ba ne fi okay no se haban ya papa yi chechire ni ade die mo gidi se omba ya ade nana enu na e wo clinic ho no no emu ba ko yesu sofu no na kafra ne lanse peja kakra obeje edu no wambo trope na ofre me adanse ya wodi so obeti me nka no so how yare so wa ko ache afi na eba onfo na ni enchire enkwaboafo awotafo ni go junction kama na sa wo ba ahoto eni asundwa wo onna ofa yare ho no yare aha ni pa biate mo no okay eto obitwa kama ho to nti clinic ni de obi ama modern so obeba obi ebo modern so obeba clinic no ene cheme ni matiefu ade show me dasi bebre me dasi baby ye fa no ene ma ba na bi de ye kabo na etu ho na mo okay nana yedwe ye man ho ede no bi so ye de aboa ne man o man biara wo mumpomudin konkan no so man no ohia create me do kro kama isanse asojafo na police fo so mo yare no mtimi mo ho ban ya ye be de na etimi etimi ada iti dem pese me kan se bibi pa biara oni pa be ya ebeboa ma oni pa mpomudin etima ko kan de eni ase etimi tu ho na mo yi sense nkofo boy abaso papa wom se djuma ye die no wom da yase enye so betina tv ani ma hwe eni ma bi ye ese ye nko a emo nya de obetimi e de age wo nkwa na wonya che kama so bi be gira bonti no ye announcement se mo mo mi ton wo adura wo boa ne mo bi ka se me mo wade e babo mo otimi enyi na che wonya nkwa de a na wa de no wo boa pa na ene de edi kan e pese me de ade ye bi kire ahwefo nyina ni me be ya adwen ehu se sa asem na me be ken e no kure na sa wonu aduane na wo bedi a onu aduane na di ama wofo ye ma na ho ato ana se aduane na wo die no udi na wasa ho yare me dem getum se aduane udi a etwa se wonya hoden na ho timi to na bibi biere wo asete no abra bom no etimi firo ma odi ho etina na ene me yade bi ama mansan ye hwe nyina hu se sa atoma mi ken se wo frɛ ya wo mani ho adanse wonderful nana pesa de kita me paint a blush paint brush yeah se won so bikita saade we ada so ye carpenter na se painter o de ko ye edwu na na me pacho so free krom ba na wo ye de ye aduane na se sai blush ya ye di painting dan ho o yusu e de ye aduane e de ma wo fi a pacho bedi na bi jo amansa nyina mi bisa se so wo ye be ma na wo ba wo yira ko ho na se wutu kwan ko ba bi wo ba na wo ye de ye aduane wo kitchen ko wo no kita blush bra kwantere wo ho kwantere no yusu blush wo ya wo bedi da bi ni jo nana ya sesendin bi afa de foforo ne mehu se ene ma no bibi biara na panimfo yusu enipa di na ne yasesa no yasesa no yekoti bia foforo bi mu a ekokreti yare foforo de maye na na hwanam bi ayefa na apata atidie ene ni din na fa ni tilapia na no akola bi enim me pa cho so okokurom won wa hwe biani edie so won ya ban krofo me pa cho sa se mo mi ka won hye no so papa ade afa na apata ayefa ni tilapia so ko dwenti ba bi na so obi tutu tilapia nana o yusu spices e o wiase nyina de gu na mo no esa so obi beto arema ne no aye ni denti na wo yusu paint blush enu no de fa
spices na waka gu mu se kaka duro ni makoni de kaka ho o de slap ya na me pa cho paint blush no edura ye de hye ma ye black no me pa cho eko nipa num ana se eko nipa num paint ye se blush no enipa nyu so ko nanum ana se ye ne dan it me Sagana Health Service eno mo hwe nuane so se sa de ewe yare enipa yare bebrebe ejina nuane enipa di ko yeye mo no enti wo ma etwa se wo mo hwe sa de nyina no me pa cho wo na ne we ni hwe ho esan se paint blush ye fe ni di ya de paint dan ye de bo paint mu ni di aya ade ma ye fe ne mo nipa mfa nka mako emfa wure ne num eti dwanti biere ye be hu so obi so se paint blush bi no de kaka duro na se spices bi de egu tilapia ho o kum nipa eti yensha no so pa ye tusu bio emrante ni mapa awa nana ene omko bonte wo mudidi se ye toto nam sa bochi bi toto nam abonte no aso ja wase o toto nam na mana ben ama srade na wonam no mu no chie guje no ma akọ ama nam no mutima ye fi no bi wi a wotimi anya yare ti so bi obi pia na diabetes o wi na mo sade o mebri a obetimi anya problem eso ne nana me pese me mpanimfo aso ti se so okuna sa bochi toto nam a aya we so betu se odi anwagu botru mu si ho tamo na mo ni deja so ni nyina no no sai echi guso nana compare yenya bebrebe yare woni pa yam manye malaria manye typhoid manye we ni nyina no amansan hye ne so na de pese me kantwa to no se Ghana mrante ni mabawa eni mpanimfo wo mo won de won ho obi biere wo sika ko dwa so koto ade de eni aduane akono achi se na me kondo tilapia na se kebab okwo e ba bia toto nam no hwe ehote bia aso no to nam na wia ko doctor me da se me ba asemu a wo kan brush ya de toto yi tilapia woni me ko obi am say asema me kan mfan se kepko sumpotemo okay woni body tree minim ena ni dua no a ya na edi twitwire esa ena wo bora no kama okay ena wo de fa spices no mo kono ni ade no wo de ye tilapia no o se body no ni tini kura no ye duro eye diabetes edru kese entinki ebetufu se asema wo kan no ka amansa nyina ni ntum wo ya wo kan obi beka se ena wo se ye adwuma nya adwuma ne ye se na ba ye pese ye nyina apom din ye dai esi pisita ti ba ya mumie fa body eti no na ye mura no ye mfa ntoto na betimi aboa doctor ento aso because nana yare ya ba yo mampani bo de wuro amansa nyina twa so obi yeso ni correct yare ni bekum ni panti ena nana ma ye share dem yare ni bekum ni panti no so na makatawa no yare ni bekum ni panti no se horonsa na se corona ekum ni pa na se typhoid ana se cholesterol ni ade so kum ni pa enye pa no na ewu ti ye kan no nyobi yeduma na ye se no ye peso oman no ye benya hoodin ni timi asum ye man yi na bibi biara nchirima ne ba yeso yebetimi di akire wo mo etimi nya ho mfaso eti amansan hwe mo mtuo na mo ho yie se paint blush ye fa nya makom ni paint aka mpata me kana na me pa cho yanko ye nim bio yanko ye cha mansan ye de na mpa cho ho sai rubber we obi biara o yusu rubber ye nua no ma no ma me ya samora mo na mo no aduane ma ye di samuni ho a ye ni ho etenya obi hwam obi biara no aduane ofise aduane no so da ho no de rubber kata aduane so no ma ben no ne ma eni di ku di ba so auto cancer ama ni petua e ama no ho eti na e sa rubber we fa mo cho e fitite ye wo ye nyina de eni mu sa brode ha ban eti mesre se de etimi de brode fi samna boy sankore eni nkuro aka nyina so e de aduane ba krom ha mama san to no sa na brode ha ban so ye betimi de fi sem de mo brode ha ban se de aye de adwane se ye de ye mo no e pa cho o de kata aduane so a wo de na o sa ho yare kama eti me sama san se roba ye de kata aduane so no no o munyai na mo nipa kama e mo nipa na mo bia nyi so brode ha ban na fa kata aduane so na se wo di a yare bi wo mu pa etimi ama ho etimi ato diabetes ene bp na edi unya so maka osa bebrebe ni nyina no etimi afiri so mo etimi ama wonye wa ho de etimi sama sanse o munya roba ya de kata viane so yemfa body ya ba kata so o benya wa yare sa mo bia ho etimi o hwade bi doctor asema wo kan on say first no na ye frɛ yemfa ntosansa ye kire on say ye frɛ bibi anwono mo aya haban ne wo nsuom anu haban tie ba so a wa wo akurase no obi ekope bia ne de kyekere mo oho ne de kyekere mo na nu wudi a ni hwia kora no sisi an ukonkran ya sa de no o ma start ya o mo ye ho adwuma so
wɔde ahaban no kyekyere mu no kama so no de ahyade mu de ama nti yebetufo sɛ ahaban nuane nuro bi wɔ ahaban mu ahoɔden wɔ ahaban mu sɛ ne awokyere no na ke nyinaa yɛ na yɛ ni ɛkɔhwɛ tete atempɔn no sɛ ne yɛteɛ no so ne na meda se bebree aworom na wo kae no mede wei ɛbɛka aworom no ho asɛm nana ne bia me ka asɛm bi sɛ da bɛn na wote fie na bo so ɔtwe adoa akranteɛ waba no obebisa sɛ hospital kwan ho eso aboa no bitimi nya 30 years 40 years no wo wudam de me ka ne sɛ enye bi pese na banko na mo na we saa aworom na wo bo so no de kyekyere wa kye ni mu ni de keka nana sɛ obi nya yare a efrɛ no typhoid ana sɛ jaundice ani pa no junso nyinaa ye yellow ana sɛ de ni ko so nyinaa ye yellow no aworom no ono a na ne hu so kra ono mo a etimi tu sɛ yare no fi so kama saa bro fra ha ba ye kita me obi a wotimu so wonya jaundice ni sam nyinaa ye yellow na odwunso ku hɔ a wotimi fa woni nhwe pa cho wonya wei bro fra ha ba na woni nkom fofom ontiti kakra kama nompa anka twade ba miensa otwitwa nka no no na sɛ nipa no dwunso bio na ko gina ne nkyɛn a wo behu dwunso efiri nipa no mu ba kama sɛ ɛba saa nso a na wo brɛ bo no nyina sate ye kɛse eti saa aworo na wo ka samansa betwe wo ani akɔ gya roba na sɛ ko etimi akɔ aworo so de akyekyere aduane a me ka sɛ last year country ba kom sɛ Japan ana sɛ Korea omo restaurant bi a wo kɔ a table no e de ato ho no e de aworo na ato ho ne brode haban obi ani e de abeto so bɛm wodi me pa cho so mo pa hu sɛ saa de no bibi pa bi wo mu dia ye etwa ni ko afikyire ye kunya saa haban bi e de ye ni ye nya me da duro so me ko gi me ko kolebu me kwa wo sika wo benya nyina wo de sa ho yare ye nyai ye ni haban e betuma boye aworo ma haban e de bo fra haban e tu typhoid e san tu jaundice e fi ko biam e to obedi haban kyekere e moma wa boa yo wei aye bofre we di em say bofe ba ha enti doctor say obi bia wo tenka say fever chew adawani so odun so ayero no kopɛ bofre nkomu we bi ai na no a na fa nka twade miensa fa ka ho no a na nom wanyo yare say wi enkoboafo ye boa mo ampa doctor yento aso cho na meta se bebre efi bra ye hye se dwumadi ase problem bi a ebinim kasa aya na omusu na aya me ya na da bia me ka me de wa nipa ka nsam no na me be hira jo eso so nyu bia no be bie adwuma bi no be kasa me de me o airtime me tua ho ka me de boa me man osom ne man yi na nyame hira opa amen na yare bi e fa na tipaye nipa bi papa okay etipaye nya ade ya kanipa e ka no no awu e betima tra so so many years na de bia wo so fa wo sade na na ena me kira de bia man san hwe ni ye pa yo esa se nipa be ten na afra mi fa etipaye so bi eni tie ne ya wanu munura enya yida oye duo wei oye we enya yida no na pa cho na na oni pa ko no make sure say ade ya fa sure ai de twitwi ye moto mu ma o yusu bi by 1 month okay me pese mi tu ne tipaye ni free no so man se be 1 month on you so sure e won moto ne tie ne ya o tuo me ka onye exercise kakra before so be exercise no onware o dware wi onye exercise me fifire kakra mfiri no na na se mfifire ne firi ni wi a on tena ko wiem ni sa ni fa we sei on fa hye ne moto om sei don kan nsa no to 10 minutes onyi ni nsa no oyi a on fa ne nsa ne hye ne hwene mu sei on twi ko ne mu 5 minutes na nipa no onye to aso a boso me baako se ne ma oye ya osoro no petututu a on titi sa haban we confirmatico on titi nunu on titi kwa ususu ya ahaban kwa ususu ya nunu confirmatico se ne ma no me yansa won kemu na on posa no mfa so ne hwenam o fa bi so na ni kosu ya so na me na make kira o se etipa ye na wa ha ni titim no de bia wo dwa no na se ebeko ama na de no iti na eno so samanza hwa ye de che wo kwa onye ni ba bia se nkwoboafo dabi ina de sadi be che e da se wonderful awusiafo mo busu a mo hwe wapom din te say dwumadie e wo enkwa omamba television sabre Dr. Gusu a wo cha de no ye de kan ka bo frɛ de nunum ko susu ahaban e na afia confirmatico onipa bia la wote se wutie o ya
tie o ya omoden sa ade ade fifi a motuo mu hwe o so ahodo no jai ujai a na afei da biala da ye exercise kakra ni dwale fansa hwe a motuo mu na afei twiko mu utwiko mu a saa ne o ma we nyina ka bom posa na fa so o de so a tipaye no awe abusu afọ yegusu a ye kam se dwumadie no apom de te sei ye ne Dr. Kofi Aboagye Brinya na asi nkonwa ye discuss ya ye sabre ye be ko ye main topic no so na me ka o se dwumadie ye Kofa Herbal Capsules Kofa Herbal Capsules a ye Kofa B Capsules na enkwa aboafo natural clinic aka bomu a edi dwumadie e bre o da bia enkwa aboafo Kumase ni road junction Kumase Tafo ni road junction afeni e bia so ye foforo ye scan wo ho ye lab wo ho yare bia do korwo say ye gonorrhea typhoid fever syphilis chlamydia and afei white yare bia si kire yade akoma yade ahodo pressure ahodo a ye bodi na ebekun no omodin so oba be pie won kwaboafo natural clinic na wona akukudamfo yi so na wontu ase yakrakra ma be ma wontimi mo adwuma yie be ma wo de course na ni ma na wo ho asane wo afei be ma wo sisi ye no a na bekun no aya wo kan enku bran kwaboafo natural clinic afei be ma wo be ma fon eno so be yare kese a edi mema ni bi nya na ye yare ye secret ndi wo ntimi mfa nkodi nkomo tinu anso afra homa na ewo ayi akasamfoni na se watu anamo aba kwaboafo natural clinic be ma wo be ma fon aduro kese ye wo hono mo a onyankopon nam so na obetimi ama doctor afoi etimi dia sa yare ana be ma wo te se wo be ma mututu be ma wo te se wo be ma mututu ujo nso ane mu ya wa ya ase ene sabi anya ado sabi akonto wo hwa yi mu nyina ya wo ya no bomoden se obetu anamaba enkwaboafo natural clinic oba wo nwo nso mu ye ho adwuma an se wo nwo a wo beba ne atwa scan ne ahwe a wo die num de ekọ ne de ekọ nyina ema wo ntimi ngo no eno so ye beka atro ne ama ho aduru afei ema no amotenka se nzufita bi gumu amaseke kamo ani musisi mu dwa mu a mu ntimi nkosira ni mu a wo ne be ma hia na ato adwadwo mu amobra etimi ba na anu na nsa ebi nso kura de ema kura wo nso so a wo nyem ema ni bi wo no mu a wo bra ye no nkoyie tumiri bra nkwada kyera clinic na onfa enura eye krogen ya habansa no eye adura ye fafiri ye nananom no na ye mfa sa yade ema nso ensa bi timi begu be ma wo ho aneko ho anaba ensuvita bi ba no ka hunu se gonorrhea mo wan bi na edi unya tubetu tumirika no aba enkwaboafo natural clinic ye wo Kumase Tafo ni road junction ai afa wo yoba na wawode no ehwe nkoyie wuntimi nwa bomoden so obeba baji adura ye nananom dia mayen na yetimi dia saw yare na so watimi awo afa ho afa oba yes akọ doctor ho na ye na akoto akọ hwehwe nso doctor papa ye nto aso jo na me da se pa na me be hira se de bia meka no ade ebekum nipa jo yes so de ebetima ye mboa ye manya ne wusu ye na banche haban ebie no kuya ni bi hwe me ananse onipa biara wo hwe sa de yewu na no betimi nam na yare bia nka ne pofiri mo se meyam so enyo boafo bi amen no a meyam a kodo no wu bi pa so banche haban se o ba simple firi mo yam kekaw na banche haban wo ho a bi pa so titi bi na wo ho se wonyo bi obeyam ama wo start na we wo we no pension kakra de gu onu no we aka na within 5 minutes na ayam keka na aka wono na wetu ayira moto it is so we ku ni wo ko efum se fichire obi no down obu fa so se ne yam me kai bi mi ko program bi wo agura so do asoro bi mu me da wana jo abetu okro no bi fam se ne ba owu adan wo se ne ba no ni yam so doctor tama wo ba be chire bibi na so banche haban be mo se bi be mi otete no de man no nyina na me ne kasa within 10 minutes na ade na te na ko na me moto no eti banche haban ye nhye ne so ye de ye se enima na ye dua ye die no emo na ye de se ye ho ya eti so bi dada obi so oh ebibiduro kum nipa na ebibiduro ye send papa me so kwa so nya gana ni nya bibini e na o ka se ebibiduro ekum nipa dia ene ho nya nkontomre di onya kwa hususu ya ntruwa nso mo oni bida esanse banche ye di na haba no esan de se ye ho ya eti san da de na abusua mo busu a mo hedwuma die ne banche haban doctor say wo a wo yam ya wo ya wo bu fa so omoden tete banche haban say wo betimi ayam ana wo ba wie no fa nche na kakra ka ho na nom ana say we onya fa ho di doctor ene ye ba ku main topics no so be se busu asem ene yem koma ye nuanom mema
especially amazi for a driver for taxi driver and trotro drivers and one more year do my dinner or more to office at na wo moto so no doctor say ye ka say be ma bi ahoden wo fom a say na ne be say ye ka sure oye ba me da se papa ene me nwa ase wo hu ade me ba de na wo mitire mu ano no if you tama she say dwumadi ase na de bi koso na ye me nwa so ye ka so bi ahoden wo fom a so ye be ma na aware na utimi ba ko homa sen ma oyere na se edu anajo na de ese be ma di me mi sa ma dia na oyere one ne tie no ka kire o se o muda na ni ma mienu na atam samta ehu so bi ho no mo a ni me masam tiko fom empo film onyare ada se ni pa no di ekedi no dwena ho ana so wo court case bi ana so yare bi da no so o dwen ho ana sa ni ma no betima ma o be masam atia kofa okay apart from sa ni me ya maka no yenua no mrantie memma wo mo Ghana memma eduane a yedi ko yedum no tension so kama na spices a eye frem bebre pa no na num die bi a frem bebre pa no sa brantie bi anasa obama bi tie mi na oyobi o tayi su sa ne ma na wonya yi antwere ho fere ho sa odi ne ma ye frem bebre o do hu ka ba just seconds no atiada okay na obeba pa ti se keso be ma bi na ho den wo fom a se be ma no onyo bi otimi ne yire timi din enguta ho ebia oni ne yira krasa wo mfiri ha kuroma ya fra sai ya ha pankro no on be se akọ take o odu somra ba to asema bre no ho ne be sida akọ ye nana so ba tisa be ma tisa na so no yire na tia wo yire no o mu so wo ye be ma da na so ti anya yie na so wo ye sa de no to aso no ba no nyanya msuro ni ya na twafo echi sa twafo echi na so fo echi so na so wo ye adwuma bi e wo adwuma no so anya yie da enu tim pese me ka chi wi ma na no jo obema odidi anajo anajo ben no du no beba na yiri wo twitwa preko sire wano meat wo bedi na anajo na da ba chaw nkwan de de obema nso na wo bre na se enti so bi ye bema na so wote me nka na se ni bema sem wo fom a na me ba me ade bi ba ka de we ma me emema bebre efre na wo ye friend dia na me ya wo mu kakra ne se enkola 22 25 years ade o se o me hom ka oba mo sare nana o mo twa mu emfi a mutimi ware de sanse ye mre mu no e emfi shedu nwotwe 18 years na oba matimi ware na sa kola nya 24 years 20 years 22 years na ko oba ho ano so ate ade na ntimi sore bi odi ya eni na da manana ye wasam bo ne papa so beti sa no so otimi nka no so wo hwem ya e be se me ka ni pise ha wo nkono mo buru ni eduru bia yana na no kire bibi kama na se nua mienu ye kita mi ba ko we e dia bibi we e dia bibi bra enkwambo fo he ba kan ne kama na wo beba no wo beji ma ho ato wo ba so se due be ma obi sa na due we ye kita mi we ahanko an so wo we ko sitire na so wo yiri ni ho a na wo hwe yi anajo no wo be kire papa aika ba ko ye ka ho yin so se obi a wo do ho ka ba se tia na wa wa tia dan wo be yi nchin kitu we bi na ka se due we no wa we na c'est 30 minutes na person ni obadi akra obeko kama nya dia hobiti majujuda it is a meme bi hwe me na so no de se de bia wo frefo no me no ba kan ya na hu esane na sa what is ah me se de kan hwe wadi de yi kama fa woni kire enkwabo afo natural clinic na wo ba wo be hu se bibi wo ehwa mpara kama na Africa abibi man Ghana ye obibi pe bi wo ha wonderful ye de to bo ase ama ye papa no kire bibi ade na wo kire nso ye di su pepepe ya fa bi anka ho na na nwie we se ntino me ka kire opi se se wo ye bema na so wo yusu we ya wo be ko 90 years still wo ye bema kama edi na da wo so wo ye bema wo tu ye bibi no enya na che se wo ye bema wo me pa cho onye wo beti kenti ya wo ko ba na che se wo ye bema wo di me masam ye wo so wo ye bema wonderful na so person wo di wo me masam na so wo me masam wo tia to form dia for when chen kwaboafo e ba clinic na sa wo ba wo be masam na amo wada ne ba no a wo de bia wo so wo ye fasting de bia wo de wo so bompa ye enti e da ni so fo kafra nyame am wo so me bibi asaje so bompa nyambo na tuwa mfo na ka che wo say ye wo bibi pa bi wo ho na so mo ba wo mo sa be kan wonderful enti so mo e abusua aben na eja dam gidigidi mo amofre na me be me fon ntimi nkosina nim
me call ya no masan no bra bomodin so be ba nkwa boafo natural clinic why bomodin so be ba nkwa boafo natural clinic na wo nso watimi aba ba je nioma ya kika bo mafra edufrafo nyansan mu no na yatimi de bi age wo nkwa anya sa aware no ebetimi agu ma yeyi enche bia na ye ba be sore no doctor papa ye wie ni sa no ye wie se obi wasisi a be ma no sore oba na ho beto no na mba cho ne ho beto pen fosi be bia de ne da no mfa nto afiri tofo na bibia ye beto se na nanom ena ye a wo kire se ye no maye se bi mfirim ye ni so pepepe good kafra de ya bosum sam de e manani ba bi wonderful ne de enko ye nim de haban timi ye ana nanom kire ye na ye wo haban bi wo ho brankwa boafo so ye be ma na wo be ma na wukudo to 10 years 15 years en sorry da come on se kafra o enye so ko fo be ye no do ko suma bi so ba bi e bo dua dia mesi a wo me pani kwame brenya kwame yi mu aboaje a wo fi achim osino ono chem se me ba ko fi aboaje me chewa haban we ko fi so bi ba ma wu wan ya ti haban no yam fakeke duo anyway fama no nonsa na se di pa ko ni disa o toilet ni so a o so ni be ma ni timi sori wo ho ansa wo fi aya confirmatico yi enya confirmatico se bi ani timi fanto mo haban bi e dia bi e timi pa cho bra nkwa boafo na sa wo ba na o de ba ka che so wo be ma na wu ko do wo de ye hiansa o ba ya wo se light off mo light off wo de ka che wo ye be ma o ba nkwa boafo natural clinic enko kire mu nkire wo bia na ese for na wo no wan hwe de be sere wo de o ba ya wo se me pe Dr. Light off unya ka light off de be hu de o be kire na fe ya pedro dia ma doctor ye sorry kura ne mum doctor me bo abaso edura wo ne enkwa boafo natural clinic dia badwa so a eye kofa bi ka so sama no kwasem se na wotwi mu agenkwa na afi so no ebi free takra de ye dikaka sa wo takra de ukoyi mensa ubenya bi ato ye kofa capsules wi so an heba oboas ubenya bi ato corina ubenya bi ato apida ubenya bi ato dani dani heba ubenya biato mensa ubenya biato afei owas takwa okwa ubenya biato drug lane o kanshi drug lane krafo no munko drug lane na nabo ache ho ukotema ubenya biato ashama ne nkotemu ayeto aduro bia no kofa bi capsules we a eje mema nkwa efri gonorrhea ho efri syphilis efri chlamydia efri white ho no usu betimi anya bi ato upe nchiremu a cha me de yi a makan ya fa numbers no numbers na egu afidie no so na fa na frɛ doctor si no no twetwe nkomo o ka wo sa so ye foforo kora wa bie no a yensa nkyere ne ye nkonwa no wo Kumasi Tafo ni Bro Junction bomodin bra be pie mo bra ye sorry na ye kai mo se still ko fa bi capsules na yi nkonwa bo adwuma se ba me na wu a wo ba wo se laptop onya ka light of pepepe ibo di echire onyankopon na me so bajo kwa doctor ye sorry ti adofo ba ko mienu cho nana me da si bebre me chia me mama mama ekusu aboatema kama o achimusu no de dia manfo frɛ no ani mama ekusu emu me chia no pa em se na wotwi ba ko twam no na wotwi mi mu ampo mama me wanti asem papa no ani ba menu ya ba obi ne chi ba pa o manko ohwere ne kra ya se awe chichire ofidie so di mame se nyame nka no na onyi nche na de oditete mi ene me ho ba amansan mfa so no entimi nko nanim sa nyame chichire ne wure no nka no ho na obi pie na otie hwe yen so de eka nyina ntu na mo no so ba ifi tamo e hye adwumadi ase no enipa wo mafa yen sam na wo ade we ho titu ma white pa se nsuo pa na kaso tuedie number 1 to be to na mo no ko pedinto na senche ni bedi na chi be da se nipa didi wie yan kansam wie abusuafo ye sori akonwa so na mekoe manka bi achiwade kase me fasa akonya so achi mama 1 odifo ba oda God's Light Assembly afi na na apia o se owo mie ade pena di kuru nso me ma wa ha afi mama ya bi man so mo fa ni mpon Reverend Kakari woni oyire mama Charlotte achi amu nyina asenfo su ene fantinya Kumasi fo nyina mechia mo afi manso ya krom ene ne portable manso fo nyina manse prebre me mamu nyina ha na afi ye sori aka kire mo say still ko fa heba Mr.
ene kofab capsules brankwa boafo natural clinic ubenya bi ato afi so ba bibia ye bodina ye ton aduro no okwa wo se wo pe kofa bi ye nsroma kokko da ho no ti edini ni ye eye kofa bi sam spare ma akra na ye KOFAB kofa bi no so an bi ni ye kese ena nsroma da ho na white ne nko afi gonorrhea ne nko ena afi chlamydia ne nko afi syphilis no so edu ase e ma mu nyina shalom next week ye be hia aha eye Omamba Nkwa Television.